For yɛn wakɔ aba Ɔda Citizen TV so. Sɛ ɔpɛ sɛ yɛhwɛ videos dodoɔ no, akɔ YouTube a, search for Ɔda Citizen TV a, wobɛnya yɛn hɔ. Nti subscribe to our YouTube channel na wode nsa bɔ adoma no so. Video bi a de bɛto obiara no, wo nsa bɛtumi aka. Na ɛbɛyɛ quick interview kakra bi sisi yɛ. Ɛbɛhwɛ a na ɔtwe Kwame Eugene ɛba Ɔda ɛbɛyɛ ne nana ayie. Ɛne nana ne mpo a na ɔpɛ n'asɛm yie paa. Kwame Eugene bɔ Ɔda abɛyɛ n'ayie kɛseɛ wɔ ha. Na owie ayie no, ɛyɛ Kwasi Sunday na ɔde concert kɛseɛ bi hyehyɛ so ɛwɔ Akyem Ɔda Old Town ɛde ma ɔdaafoɔ de kae ne nana sɛ biara nana ne teɛ na Kwame Eugene ɛpɛ n'asɛm. Na berɛ a concert ne kɔ so no, yɛhu sɛ video bi ɛretrend wɔ TikTok ne ɛyɛ Facebook. Ɛyɛ TikTok star a na ɔsan kɔ Date Rush, Kobi Fresh, ɔyɛ sɛ nkɔ ɔkɔ program ase akɔ full stage, na ɔyɛ sɛ ɔkɔ no, ɛna bouncers ne yɛ de epia no esi fam. Na ne Kobi Fresh adi nkɔmɔ kakra na ɔno ɔpa kyerɛ sɛ ɔne Kwame Eugene kasae, ɛna ɔyɛ sɛ ɔba stage ano, ɔno nso ayɛ de aba. Na ɔbere a ɔrekɔ no, ɛna bouncers ne yɛ de ɛpam no ɛde ne firi stage no so. Baasa mo yɛn nsa ka ɛyɛ bouncers no baako wɔ hɔ a yɛne ɔmo bɛtwetwe nkɔmɔ. Ɛmi nua abom bɔkɔ deɛ, ɛyɛ na ɔma o voice aba so kakra. Na yɛfrɛ sɛ Kofi Rider. Kofi Rider, woyɛ one of the bouncers ana ɛyɛ Kwame Eugene program na ɛkɔɔ so no, wowɔ hɔ bia? Na mo stage no so ankasa, me na me bouncer na megyina gate na no stage no so. Oh, okay. Sɛ program no bi akɔ kama de? Biribi akɔ kama, biribi akɔ kama. Okay, na deɛ di kan, mepɛ sɛ mehu sɛ adɛn nti na woama Kobi Fresh ankɔ stage na wowɔ de si fam? Ah, deɛ teɛ ne sɛ stage no deɛ, ɛnyɛ sɛ obiara na ɛfo. Ɛna deɛ ɛtɔ so mmienu nso no, ɔno ankasa no particular no, Kwame baa ha first one no, wɔde poster kɔtale ne ɔmo hɔ nom, ɔkɔ wae edidi n'atɛm pɔtɔɔ egu n'anim ase wɔ TikTok na ade. Nti yɛyɛ wɔn sɛ wasa aba biom na wɔsa ayɛ ne ɛbɛfɔ na wɔkura no, obiara allow sɛ bra top hɔ. According to ɔno mintwa wa no, ɔse Kwame Eugene bouncer na ɔde de baeɛ no, ɔde ka ne ne kasa professional ɛna ɔgye tom sɛ obɛtumi ayɛ saa, na mmom mo a mofiri Ɔdaa na moyɛ bouncers no, mo na mosii ne kwan sɛ moma no ɛnkɔ. Biribi saa wɔ? Na wo ne ɔmo akɔkasa, yɛn wo ne akasa so, ɔno deɛ ɔba ɔse Kwame Eugene ana ɔse bra bɛyɛ deɛ stage no yɛyɛ deɛ yɛn ho sɛ yɛnhwɛ na civilian biara mba tɔ. Na woba ho nso no, biribiara nkyerɛ sɛ woyɛ woka media ho anaa woka crew ho, biribiara nsɛn wo kɔn ɛyɛ kyerɛ saa. Nti yɛn nso yɛma wo nkɔ, yɛnim deɛ ɛhyɛ ho a ɔde yɛ ne ɔde ba stage no so. Nti na yɛn nso yɛwɔ ne si fam a yɛama no afo. Nti Kobi Fresh, wone Kobi Fresh wɔ banta bi anaa? Oh, me ne ne issue biara, me ne issue biara, but ɔno no na ɔdwen ɔbɛdwen sɛ bia me ne wɔ issue bi, nti na mama anyɛ dɛ mama no. Daabi, daabi, it's not allowed sɛ nipa mmienu koraa ko bɛ